Asɛm a menni nkan mmisa no ne sɛ ɔnkata n'ani nte. Amanseɛ ma kata ate abira. Bɛrima na kata a ehunu deɛ yi. Mm, mahu hwee. Waka nokorɛ paa sane sɛ yɛn a yɛn nso daeɛ. Mm. Oh, mɛkɔ ayi ase akɔbɔ nsaa bɛfie abɛsu deɛ kɛbɛkɔ akɔkyɛ bɛfie abɛpɔ dwe. Ɛyɛ nokorɛ, mpanimfoɔ se sɛ adeɛ sa a ɛne yɛhunu deɛ ayie wɔ no. Ɛne yɛpɛ a yɛbɛhunu nti nso na yɛkyekyere boa. Mpanimfoɔ se sɛbi ɛkorɔntɔ sɛbi ɛnya ado, sɛ ahoma, sɛ ɛte na sɛ woto a na pɔ aba mu. Ah, ɛbaa ne sɛ na abɔbra pɛ so ɔne adi sɔne ɛkɔ nsu. Oh, me nua, aso a woka deɛ deɛ woka deɛ asɛ deɛ wode nneɛma di agorɔ no. Sɛbi wiase mpanimfoɔ sɛ ayi ɔpemfoɔ ɔbɔ wa sɛmaa no sane sɛ wadi mpaborɔ. Na madi ho yɛ akora. Adɛn na botira bɛn abɛrɛ buo si gya so? Oh, sɛbi ɛkorɔ ntɛ sɛbi ɛnya ado mpanimfoɔ se anoma a wadi nsuo mu kan no ɔnom nsu fi. Ah, nyɛ asɛm na aba sɛbi eburu kɔ abɔɔfrɛ kadisi berɛ no kwa yim. Oh, apusue apusue na ma abɔɔfrɛ bɔ tikwa. Oh. Yɛnka ne w'akyi a, ɔsi agorɔ no ɛdɛ. Kotokuro do apoma, ɔsi sɛ obi anka no a wɔmmɔ no. Asɛm bi ntia, ti na ɛma ma wale gu anadwo. Oh, na asɛm a wɔka deɛ, mpanimfoɔ se sɛ woabɔ brɛ yɛ anaasɛ yɛn na owuiɛ, abusua nhwɛ me. Maa mebɛkɔ mɛkɔ bi, nti na mahwɛ so amɔ mbra, m'ani baa mo so na m'anim agu ase. Ɛne yɛkɔ nso na aka akyire agye ama adeɛ. Sɛ mampɔn apotɔwe a ho nhyɛnhyɛnso bi mu awerɛhoɔ nko ara. Oh, me nana ataa yɛ a ofiri bɛkɔɛ ahuri, wɔn na ɛka ɛkuku nwomfoɔ. Wɔ sɛ ɔkuku nwomfoɔ, sɛ owie asase tɔn di a, daakye wowu ɛhe na wobɛda? Fibuboa no busafoɔ na ewu ma yɛhunu amaneɛ. Oh, ɛkwan awale ebewia aboboa ano. Kwankyɛn so yɛ brɛfoɔ, owu yi na asɛm to abusua. Oh, sɛbi ɛkorɔ ntɛ sɛbi enya ado aboa ma okua. Wɔse, ɛmaa nkɔmɔ de nti, nya deɛ ɔbɛsɛ ɔnkwa ntɛ da. Ne yie mu nti na mese mɛfa bɔfo, bɔfo, bɔfoɔ yɔnkoɔ. Oh, apotokura na afi, wɔse wɔbɛkɔ ama kwankyɛn adwo. Sɛ obi tu koti no anto no bi a, ɔsɛ wo nan yɛ tia. Yɛpa nsa agye asra a, aboa koterɛ ɔno nso se me nse nsa nie. Na ɛreka awia amanseɛ ba na menim sɛ ebi aboa koterɛ na ɔbɛte atɔ nkunu no mu. So mekɔɛ na ɔsi nkunu ano na ɔtɔ nko. Ɛno wokyerɛ mu sɛn? Wiɛ, sɛ bi aboa koterɛ ɔno ɔda hɔ bi a ɔbɔ ne tiri nko. Nti sɛ ɔtare amena bi ano na ayɛ w'adwene sɛ ebi ɔbɛte atɔ mu a, nim na anim no ntira. Ɔno na saa wɔsaa no no, nyɛ adeɛ ɔbɛte atɔ mu da. Saa na ɛteɛ. Mmirikisi a nananom antumi ampam ne samampɔn. Oh, sɛbi, me nana, me nana ataa, ɔno a na ɛka kyerɛ me. Wɔse akɔnhoma wɔ hɔ yi, akɔnhoma bɔ wɔ hɔ yi. Ɛte sɛ deɛ nnipa mmienu akɔ samampɔm kɔte amango. Deɛ ɔforo amango no akɔ soro akɔteɛ no ɔsuro. Saa na deɛ ɔgyina aseɛ nso suro. Nti sɛ deɛ ɔyi akɔnhoma no resu na deɛ ɔde kɔdi dwa nso resu a, ɛhɔ na wobɛhu sɛ saa akuo no, sɛ ɛba bi anwoe. Afra, so wobɔ dua mu saa bɛ no yɛmfa no sei. Wo sɛ akɔnhoma te sɛ samampɔn mu dua. Dua yɛ nnipa mmienu. Ɛmfa ɛmfa nsisi dua sɛ amango, nyɛ amango nko na ɛsi samampɔn. Fa no samampɔn mu dua. Deɛ ɔte soro suro deɛ ɔwɔ fam, na deɛ ɔwɔ fam suro deɛ ɔwɔ soro. Yɛnkɔ anim. Okusi bɛdɔ wo sa na me sa. Oh, kusie mu bɔn, kusie bɔn mu nwa dodoɔ, amfa da koro pɛ na ɛtweeɛ. Stove bɛgu nso a na ato mpaneɛ ne buru. Ɔhene no ɛsei deɛ borɔfo na ɔde fra Asante. Me ba, me ba, me ba. Bɛrima yi ato ɔtopa yi ano ɔden na ase sɛn. Akora stove bɛgu a na ato mpaneɛ ne buru. Abusa mo ayɛ sɛ mpa. Wei de agye me nsam. Ɛɛ. Ɛɛ nokorɛ. Mo foforɔ hyɛ anan. Mo foforɔ hyɛ anan na ɛɛ wɔde ne onyansa ho menye ntum. Fa foforɔ hyɛ anan. Ɛdeɛ na ɛba sɛ gyina sɛ kyerɛ gyama ase nti a na ntum paa nɛ. Oh. Weinom nyinaa wɔ hɔ na wokɔtu mfuturo gu yɛn. Ɛyɛ nokorɛ na mpanimfoɔ sɛ mpanimfoɔ sɛ akyerɛmafoɔ mmienu sɛ wɔkɔhyia adwabɔ ase a wɔde nkonta ne ntumpan na ɛdi wɔn ho nkɔmmɔ nyɛ adeɛ a wɔbɛte bi da. Fidi pa na eyi aboɔ wɔ nkyɛnkyɛnoa. Oh, Ɛwɔ he? Nkyɛnkyɛnoa. Ntɛntɛnoa. Ntɛntɛnoa. Yɛnkɔ anim. Ɛwiɛ, akokɔ nyina a ɔnni mmirika no, ɔno na ɛdi so gya. Tu a na gyina nso na yɛde gyina ntɛntɛnoa. Oh, mpanimfoɔ sɛ sɛbi akorɔ sɛ sɛbi nya adom, me Alec awia ma me nso yɛba. Mayɛ sɛ dompe kwaterɛ kɔ a mefiri abɛnkwan mu atɔ fam no. Ɔdasani antumi anwe. Odompo twea brade a ɔno nso pɛ biribi awe awu, ɔno nso antumi awe. Na wo agyina mo abɛsi ho boɔ ani prɛprɛ, wo na wobɛtumi awe. Dupo asi afuo so na atutu ama afuo so atɔ mpan. Oh, sɛbi akorɔ sɛ sɛbi nya adom, mpanimfoɔ se apete bi a ne tiri yɛ no, ɔno na ɔkɔ adidi a ɔhyia asommɔfoɔ. Sɛbi akorɔ sɛ sɛbi nya adom, sɛ due firi tirim bɛsɛ ɔbɔ dwesɛ mu a na ɔntu kwan kɔ akyiri. Sɛ ɔne wo se tenten paa na no nkyɛ sɛ ɔti pɛn no. Oh, ɛne me nua, me nnɛ meka akyerɛ wɔ na amoate. Amanseɛ ba na meka akyerɛ wɔ no. Sɛ obi ka sɛ ose ose a, ɛma no nyɛ ɔdɛ. Ebia na sɛbi ɛkorɔn to sɛbi ɛnyɛ ado, na sɛ ɔse mu no ɛne ne mo na atoɔ. Bɛɛma yi, sɛ woanya sika ntɛm a, na no nkyerɛ sɛ sɛbi eburu. Wonim wiase nyina nyansa. Mpanimfoɔ se sika di ntomu, ani ntesoɔ. Sɛbi sɛ wokura apem a, ɛna atempere gye ɔpedu. Na wowɔ ha kora bi nkura, wo nso kɔpere ɔpepe, bɛda yie. Wokura apem so na agya apem a ɛna mpe. Ɛna sɛ wokɔ asansakyerɛ so na wode nsansa ba yɛde nsansa hyia me nua. Na me nua na sɛ wano nte ne ɛde waba sɛ menkyerɛ wo kasa yi. Wonya ntee kasa no koraa, wo nso wokɔbɔ hwerɛma. Waka kɛtrɛma afei na wosu. Wosu apɛ wo nua anaa wo se?